Daroma, but more than subscribe to my Ghana Media TV. Said the bear any news update be a baby and also on sabit me. I can wash no TV. Abranti a wusheni edin a na wofo ewo no de to no eye bright owusu na edin so a amanfo dodo na de nim no eye si Confion na si Confion eye abranti bi a otwa eye sini ene ne ho osere pa we mpa sedi a kyese nyansem ketwa nanso arehosem ene se ebre kakrani be se afemu ani krachi ne ho edodo na kyese wonte eye apo na ochiremu se honoma na ne ho ato no honoma na yade bi asa beto ahye ne so nkakra na odidi ma na krachi we hunu pa ya watane owura ye friend se aka Ebenezer first ni dia na dodo na de friend no ye Rasnene no onu so twasini Kumawood actors no oka ho ebie wone nnenam a mutwetwa eye video so ade google YouTube ni ade na krachi no abusuafo yade a ebeto hye ne so no wone ne kon bia Confion no che aban yale sabia na okoje mu a sem no kase wato ananam ewo eye ensie do na abeya abrehosem papa na enum na owura ye friend se Oboy Siki a ono so etwa eye sini ebie na one eye abrante si Confion yi one na nenama waba be chirichiri mu de koba ye nam so ma ranti ato ananam ewo eye ensie do and yet say see Confion Ephraim in say o money o munyina a oben wo pa e na odikoyi e de ne sie akura ne yare ache e on and off abe 6 months in die o hana no hoto no me fanze rofre me de me chekia o wana I said die ne soti do obowa kakra bia bohuna na satiko no ye adwuma na ma aye saade no ha ti bo no ma no ama adwuma na bo esi no pone anoma akubisa de ntino ama o so obi anu na ma mfa me saa no didi mu antina se na ye de kakra na okokoforia ti mo rom ka jem se ni ade mu aye de am okokoforia no bae obae no ye ne tin kama obeye adwuma ono ana adwuma onse sini no tini die dru so a itwama no bibia kama ena yenkura na no ye adwuma no so far me hu obi oye broke obia won so ne dia obia normal one obia onsiri obia de onu kura betima ma obi bibi sana me hu kura de se me ka sei me nu eko Europe why chichiku ni 39 so matu so muntu eminim but na no obakra na omo ye pipes no ndi omo free akra ma we bi no that means omoko yeah Confion betima kobi eso di akobani obia ni wa owo ye yirimu a onye woki because YouTube no say itwama ne bojina mu a o month no 5,000 up to 10 will be year free nti we iska we are so we nyemo boss awo nti onye obi a enema bi na chese on say ya na media phone bi ha adwen ho anu obubusa interview kakra nti interview bi won mo obubusa wa se uni experience o interview asem hu bi a obere nipa ne busa wono wako kan to na da owura free say uni hwa ana ada obeda wanu bo bi no o mbe yaba so nti so ye interview na nti so a enyia so obeye nti na mi TV bi se mre bi o ka say o yare o ma mewe no nti sa group ni nyina mo ngada mewe o na mum da bi e be pon bia no se we na ya damfo ha ka se ye nko Confion no mo ko ya be ho ade cha no da bat na be ho sa ne hwehwehwe no
kɔpem sɛ naa no deɛ ɔm si imu ayɛ din yɛde no abɔ Confion no akyi afei ne mu ayɛ din no ɔmo ka no masom bebree ɔtete ho nsɛm na obi ɛka akwaraa no yɛadeɛ no sɛsɛ mu ayɛ din paa o papa yɛ no kɔhwɛ no akwaraa no yɛadeɛ no sɛsɛsɛsɛ nti mekɔ Accra last week Thursday nti Saturday a yɛkɔyɛ program na mene boy bi kasa kakra ɛwɔ yɛfidie yɛa bi so ɛna mkaa ne sɛ na medidi agorombo na mesɛ ho sɛsɛ de ɔm sɛ ɔmo keka ne yɛsɛ ne na nyina hwehwem nti medeɛ menyɛ dɛn menkɔ hɔ na osura na mekɔ hɔ pɛ wobɛwu adai meka ne wɔwɔ no mu video no mu adeɛ kye ya Sunday no course ɔmo nyina skɔ obiaa frɛ me sɛ ɛyi na mekaeɛ no maanyɛ adeɛ ɛnam sɛ mate na mfrɛ bɔɛ no a mene yɛ interview sɛ ɔnyi mfirim na ntinta fidie yi woyiyiyi a obi aso ɛvo so ɔte aseɛ nti mebɛduru kuma ase no na ɔm sɛ menkɔhwɛ nam sɛ kasa no a mekaeɛ a mɔmmɔ ntim aseɛ no I mean it menkɔ mewura hɔ pɛ mepie yaa ɔbɛkra no wakɔ nti medeɛ mehu sɛ sɛdeɛ yadeɛ no asi a akyekyere no no ɛkwan biara so ne fie ba no ɛbɛyɛ din because nipa no afei deɛ ɔm se ɔyɛ ketewa no na ne naase so kɛseɛ ae na biribi so abɛ hyɛ no ha ɛyɛ kɛseɛ kyɛ sɛ ɛyɛ nneɛma bebree nti yɛ meeting 3 days ɛna ɔmo somae sɛ yɛnhwɛ nti na afei no yɛdwen biribi sɛ bia biribi na ɛnyɛ hospital adeɛ nti yɛmfam ne adeade ɛna ɔmo sate sɛ ɔmo fam but adeɛ asɛe no na asɛe nti ahomakyi medeɛ mesɔre kɔ adwuma anɔpa meteeɛ no na ɛwɔ so yɛyi na pɛ program no a yɛyɛ no Facebook no a na aba so na mesɛ nti deɛ host no ka sɛ biribi a wahu ne ni na menim saa nam sɛ obinim na maani so hyɛ mmɔtom nti kɔɔso no ɛba ne dɔɔso na meyiyɛ na mefrɛ me boys no mefrɛ wo yɛ ɔsemente nti baako na mfrɛ no sɛ o deɛ aba no no nti sɛsɛ afei koraa na mekoraa mekɔ hɔ nom ɛne nyinaa de pɔn adwuma yɛkɔ hyɛ hɔ nom ma ɛkɔpɛ no baabi a yɛde no bɛhyɛ from there ne yɛkɔ family no hɔ ɛne family no kɔtena nse nti kyena ɛne yɛbɛtumi de amanneɛ bi aba abɔnten si Confion brɛ because Oboy Siki ɛkyerɛ ɛkwan a brantie no baabi a just si Confion ɔyare serious basa si na si wo sa so twa no me ka sɛ sisi ai ne na hwewiem ne ti hwɛ fam da bɛ no me sisi ai a me ka sɛ anɔpa mi da sɔre yɛ ne afrɛ me sɛ baabi a oba de da no ɛnyɛ bɔmpae ne timi bɛto no wow ɔyare yɛ akyɛ ne akurokura ne mu kakra saa ɔyare yɛ nyinaa no ɛwɔ hɔ a na organize na ɔtwa bi sɛ ɔkyɛ aseɛ but sɛsie deɛ ɛkana na wɔda hɔ wow ntimi yɛ hwee ɛno sa na yɛsusum yare anase na ɔma yare ne yareɛ no metumi aka sɛ biribi wɔ mu kakra ɛma me na wo sɛ ɔkɔyɛ obi bɔ na obi atwa ne ka na sɛ ɛno deɛ ne de to hɔ saa na maanyɛ fɛ tu akwaraa no but ebi a na abusua ofiri mu a nti ntumi nka no kɛse but ɔyare serious wow
serious pa. Na pantaba san de na muso ya bo no mo wo tuna na mo ni wo industry no de na mo ya bo na sisi omu nyina na Sunday omko Sunday kan kwa ene na ba okay okọ hobi enu na omu nyina sa ko hobi o mo afi the pressure no ba me so so papa be bra nam so na ba na je se me ana me hu nipa se nyeme bi enko ya me ko ada ha me because the bed say wow abasa babak sala mimi hono ti basa ya na be se me ko ti se wo fi na so ho go se me ko ho a se ya do ko a